dadwini be natural suno dear unya bemma weni tie na keti apanso kamu e market apa our fidi ni to Sompa FM TV why Yasin Sompa mani jeni akati apana unu warada Sompa de asiti neimunu ema akati apa Ye no mai musama kudia musamina ne kasebo Iti samni eja susemina Sompa de abama Sompa FM ema akati apa Sompa TV, MNG, Sompa TV, MNG. Oh, wisdom ni mitie Sompa FM, he Sompa TV. We are semi no nse atoso mienu anyabo wo a wo hwe e wo TV so anase wutie wo radio station bia wo tin kafiri so no Sompa kase ebo we eya memene da nwumre de e na ne bere no enya aso na ye ka ne sei no abusua ma remfi o se live e wo Sompa TV no so sada ena ye live e wo Sompa radio stations ni nyina 93.1 eno ya hwada braka babia Sompa TV wo no ehwanso na 21st clinic ewo asantimemu asa na mekan ayiko 100.9 so waje eno wode madom no wo hwe TV sui no etire kwase no hunu sa live ho takwa Sompa 101.1 adamfo pa radio France abrochimemu pari wo fabi takrade Sompa ho 103.3 won ma wota chima nyina enne tete famu a ekokosi brodi ni brohane e ma sampafo nyina enya bitie no eno eya Sompa 106.1 FM tachima ne butuo 90.7 Sompa nkransa afi buna henkro Sompa 98.9 laji be kwa na bro sanum na chi market hwa eno achi no 101.1 takwadea na 101.3 Sompa de wodoma no ena afi doma FM amampreja se nyina wotopete ho 100.7 eja usu be man ne dom kana show ban radio ya live for www.somponline.com ensem ne nyina yiro atabo atan chechira koto okwa benya bia kenkanya bia hwe ana YouTube so no Sompa FM live Sompa 106.5 FM Accra eno Facebook for adwenkyere koto na eja yenkenkan mawo ennensem a eba ansana yebekwa akofa na wotwiri nyina mu nsem no de di mo akote na abete ne bi ene se enkramantamu anu sei kotu ahye abrantie bi se won kwotwe eye aposifo ene afenso abankokumu emfrihye num na bone ben ana manager yi wayo UCC eyesuapowa wonom ekyekere adehye ema wonom ebeye panimpa dache womu de krata bia piedwa womu kiremu se sukufuo bia eduni school etete ya nursefo womu no mutu kwanta womu apai kane soafo abadi ekire na wo hwadwadie enne ntoto ye ho nsam so yewra maaka o kire ba fi se 21 billion bi no hu se apai kwanta entimpanimfo womu mekire babia akwa koduru
Abusia ensem ni bi eka yenim ho ena na nwumre yesi adwa yede esom se no sia bremu ekase ena memene dai na yebebo akwakopie mu ewo na watwe ni nyina munsum nsem efiti ena no dwada ensem edi ade ncheche ewo wiase afa na nyina no man ni ntrodo ni ntrada so no yede ni nyina esum koso apese makade hye basa ena yesi adwa anwumre mimidin Abena Adepa kofi miniminuanom Triple A Ejapia, Apam Dadaa, ya Pepsodent cavity fighter do the two aso ya sene. Sana just hot kinky, ene midimafo. Na nya yankoni ye nam, yene ya honorable. Nana Oppong Checheku. Edem yene yakono DH Facebook page ne so udu on ma mesra no like no share no do comment account bi e de abasa so na YouTube page ne so ye je ehomena eye Twitter ene omo friend X anomade no ehon so ye twa ehomena ho e na afen so no eye Sompa TV so abusua ehon so babu ani akoma ho kase ye de bremu semufo ye ni search we se kase bo bia ni mfoni ene afen so eye ni photo eta 22 on ma otie kase bo dedew no na fo sansu twa wasum spedere afei yemfi kase no ase emfa emremwen dano eye wade ye twamu ekoye na enkrata efri eye Greater Accra Circuit Court ho ede ababeto dwa kire mu se abrantie bi oya manager na onokura de wetimi abo awura Ghana a waba ye manager ewa dwumakuo kase bibinti yentimi emfa entubja nanso abrantie yi wonya Ghana ni na enhwehwemu kakra a chese eye aposifo ayede ababeto pronso a ena meka se manager yi watchri abankokumu emfishia polipoli enum 5 years of remove ba obehun say yes Ghana yemfa counterfeit enkoto sabi wi enkonom ewo IGP afuchirechi ene waso ebe ye hyepa na abrantie ye fe no shamam shama edian ye de fe no na oye Indian ni ene waba Ghana na Indian ni a waba Ghana waba benya Ghana ni na wafa o sebra na be na adwuma fama no ene anka anya bia abra na be ye adwuma papa efa som no eja wadwuma nkakra wo ye no ana nenam so a wo peja odibro ma o sebra na ba ye manager ede adwuma kuo ya no saa na trimu po ede otrimu ne nyanyanyanya ko yete se ne ekurade to eye nwumu no bie no na enkrata a efi eye Greater Accra Circuit Court abato opronso ekrese abrantia mebo ni din shaman wodi eye sika ne eye fake ibie 200 Ghana cedis no Ghana sika ne kese na wo mu no ena wobuabuabuabuabua bia no amasika no akwakotu eye 1,976,000 na just o pepe akoni akire ena chese wodi sika yi wodi eye akwakosesa eye US dollars yi ene no nso eye 100 US dollars yi eno nso wasesa bebre be 191,900 US dollars sika ni modu ena busua abrantie yi asesa ena wodi adwane na se yesi udwane nyame a wo hye nase ne wadwane nso no anu nim ne wote enti anam so ema chese nipa papa bi abomodi ehu abrantie yi ene ye kire no o ye kire no asem na se ne ochina ene ochina kota konwa basa meka sei wachine abankukumu ekọ bosumi ensianie enti enam so ema dan no mkotena ase e court dem no eye presiding officer wotena asem no so eyewura Joseph Uniban Kumsin oye esquire na eno ode ababetu dwachemu se abrantie shama ni nyina mansem a waye ne de no kranie se wotena Ghana pa no hu Ghana jollof ana se bia ohu kasa mineral water ansha da chian koma binu na nenuma de ne se menuma toso wakwakopɛ kasa nso ni bianom enu nti wonkwankwa twere eye ensawamu na eja onye adwumaden emfamwa se na be ye ofirimu fiba ene o sabi onfa Ghana sika fake emfa nkwankwa sesa America de emfa nwane na ensama epie free sansem no ababeto pronso kyerɛ sɛ eye chief inspector a wono o prosecutor asɛm yi Inspector Wisdom Ayolo wono na ode to dwa kyɛm sɛ nokura nie eye wopani kwankyerefo a woda eye adwumakuo yi ano ana obo omoden ebema complain
ɛwɔ nea abrante shama waye ade afa hui na wɔkyerɛ sɛ niema wɔfa so a wɔyɛ adwumakuo ni nyinaa ɛbra ne yesusu sɛ wɔyɛ general manager anasa manager ɔde adwumaso kɛseɛ bi sɛ ano yi sɛ wɔtimi paa de fake currency counterfeit bie ɛde kɔkɔ de adwumaso sɛ ye akɔyitiri mu osum na ɛno anam so ama court no pokura so asa hyɛ sɛ ɛyɛ abrante shama yi wɔkɔ na wɔkɔ kyiri mu wɔsom mfihia no mu ne wie na ne bere so a yɛbɛsan so bɔ ne bongarat ɔnkɔ ne krom ɛsan sɛ wɔnyɛ Ghana ni wɔyɛ India ni ɛna wɔba bɛpie mu Ghana oduru hɔ nom a wɔne Indianfo akɔyɛ adwuma ɛwɔ hɔ nanso ne nyinaa mu no court nso asan so ahyɛ sɛ ɛyɛ Bank of Ghana ɛna afei nso Ghana Posi ɛna afei nso wɔn a wɔhwɛ aboa ɛmɛ nhyehyɛmu atimi akɔ ne sɛ ayɛ abrante ahyama yi ni sika kotuo ɛna sɛ kotu bia bank bia osiesie sika hɔ no ɛne kotu nso ɛde ne nsa ato so nti abrante ahyama wɔkɔ kɔkyerɛ abankukum 20 ɔbɛba biom de abusua na gye sɛ yɛkɔ 2040 ɔkɔkyerɛ mu 5 years ɛne akyire na ofiri mu fiba ɛne next time ɔmfa counterfeit ɛnkɔnkɔdi sɛ abɛdwuma so bɔne sei ɛwɔ Ghana ha ebio abusua yɛto nsɛm no ɛso ɛwɔ nsɛm foforɔ mu na ɛnwoma sua mu ɛhɔ ɛne yɛde nsɛm no ɛkɔ akɔpie University of Cape Coast yɛtwa wɔn ti yɛafrɛ wɔnom UCC wɔn ɛde krataa apie mmɔnten wɔn kyerɛ mu sɛ sukuu bi yɛ no no ɛde Royal Nursing College na saa sukuu no wɔn affiliate UCC enti no wɔnom abɔdin krataa wɔn ɛde ma adesuafoɔ a wɔn nyinaa no ɛgye nteteyɛ ɛwɔ Royal Nursing College no ayɛ UCC ahyɛnsodeɛ ɛna wɔnom ni omoto kese na womu kyeremu say na san womu ho na Ghana Tertiary Education Commission yetwa wonum tia afa wonum jetek eklosi sa Royal Nursing College no down na enkyeremu a jetek fo ede ba ye ene say enhyehye ya womu di gu akwamu ede ma sa Nursing College ye no de Royal Nursing College no womu amfa enhyehye no ani ayi kasubom na kyerese womu ahyeda ani so sa ebiewu so UCC kyeremu se enye jetek fo de yi nkoampo na womu ani so Nursing and Midwifery College wanum e cancel no eno so hyehye ya womu di egu akwamu emasa nurse fo suku ewo mayim no sa Royal Nursing College no womu ani sa womu so hyehye no eso ne kwakwamu no afa University of Cape Coast na nkasa UCC na nkasa so hyehye ya womu di gu akwamu ema suku anase suapon a womu ni womu to kese no sa suku yi Royal Nursing College no womu fo mo nya hwe na campus bi womu ede womu kura atumi aye bibi enti ni nyina mu no na kire se bodies anase womu relate makom yensa ni nyina aye adwuma kuyi ene womu emfa womu enye bibie enti aho akohia ese jeteke etu mu no ebra so se UCC adwuma ko no so na suku no suapon no womu so ede krakta pie monti kire mu se efree na kwa womu si with immediate effect na kire se emprempren ya womu ne Royal Nursing College ni kasubomu bia womu ni twaka bia enti ene se bia wodi hye bi ejentete Royal Nursing College wanu mu a huni se wawia anka abasobo anase bia certificate ya yede bema no ana womu di dwuma bia UCC ahyensode na da so no womu atwam na womu se womu gusuwa ekuramu sa womu directives ya womu di abai womu kuramu akwakosise wombeti ensamfufuro bi bia afri jetek adwuma kono anase bia Nursing and Midwifery Council of Ghana womu so enchen na anya sadia de womu UCC fo edi abai eno ano no sune ne krakra mu no UCC mpanimfo se de wanu beye bia enmofra na se womu gyenteteye ewo UCC suapon no mu no womu ho atimi atɔ womu yie na womu atimi asua de na dache womu so ani suade hunu atumi abam ne bio wanum se adehia womu gyenteteye ewo UCC suapon no mu a sese wanum ewo nsanso obesa Hassan level 300 students no womu de hyehyɛ foforo agu akwamu a ebeboa adesuafo no ema ombi bia so atumi akoyie ewo suapon no emo womu se womu amenebo anum nsu agusi sei adehia wanum gyenteteye ewo UCC suapon no mu no moda moninkum esanse bibia egu akwamu kratai opani a nensa ehyase opani otonkra edema UCC adwumako no wo executive director opani kwabena entry
kunadu opani kwabena entry kunadu wono ena ne nsa ehye krate yase asompa yada ne atwi edi asomo abusuan pepsodent say yeni mienu nyina fa chusi anopa na de atwi anwumre eno nso de certificate bia na ho nti yemfa set na eto ba bia eto ade bia bi wo ho wo de nipa no wo soma no mpo na wokoto brush ene ne paste na emodin womra na pepsodent ne kuta no womna dental association for no Ghana de womuni won na womasa ma yesen dokota nti anwumre ya fatwi kasie ne dia nti ato ne din se pepsodent cavity anwumre no nsia fofi de kasie bo amemene da ye de sommo na yewra wo kire ba afi Michael Kennedy ho kane na wo yesoafo abadi akira wo hwe dwadie ne ntoto ye ho nsam so e wa Apam Dadaa na penso na pani na dia todwa se ensem bi koso e wo badwafie ho a e wo se wo mo sode na ntante wo twa ba hwe ano sikasa ne ho nkontabuo ne du ba bi a na akwa bibie wo ho de nti a wo kansa ne se e beto apono so a Ministry of Finance no bra wo de ne statement eto apono so ya Dr. Atoba Forsen ya na Deputy Finance Minister Yewra Thomas Nyakwampem wo ka na ho no enkomo wo mabobo hu wo badwafie ho na wo mo che se wo hwe mo pa de a wo ka sansem ya enededue na wo boso ede a kire sompafo no no wo che se wo mo bo sika bi se 68.7 billion ya ya adwuma wo aban mu na wo mo ka we nyina no sa 68.7 billion wo mo de company mfo na so se wo mo nyintum na enkoye adwuma no mpanimfo hwe wo mo hwe niwa no ase de ade kye de kwakoya ayefuro de ebi wo hwe mu din no hu se da bi twetwe aso enti wo kire se 8.1 billion bi ende akura wo mo rejete wo mo anye antum eno da nchen a sana 13.2 billion bi nso eno nso wo mo se asam wo ho wo mo nko hwem ti wo mo keka we nyina boma 21 billion ba bia fa no mpanimfo machirim na wo ka sansemi no na yensan chiro ni de waye minister for Sompa say ye ne TV ni ne FM no affairs mrasa badwafie ho ona bona na Oppong Chicheku no ho na asam waye wura ba afie o kire ma credit to nani no bi ni in a nutshell, what I'm trying to say to you is that there is something like 89.4 million, which as a debt certification set. I mean, clearly it is misleading. This is misleading, and I mean, government also we can confidently tell you that it's a diversion tactics, when they know that they are just trying to shift the system. I mean, towards a place that so that they will have some space to breathe. Any awoti ye ayekane so for body akira no hwedwade ho nsam so yewura makere wo kire ba fi ena ne na Oppong Chicheku edi sankomo yi na yentuo so ewo eye ensam fufuro mu a na shadow jani a wo jamu ma de hye wo eye garu na ekasa yi wo de atodo akire mu se ni nsusue mu pa anka de aban ti anka beboa ne se emrante ne maba wo ye asese yi omoye omadwin se ne ebeba wiase bia omode omano ebekan ebi ni shisha cigarette ensadin anansen ba ku bi kura abayi okwabra ne timinum onamano wa chiase jebidie ka ogina ho mitonko na oda sane mani nyina ne ensadin no ewosa ban de to kese ede to so na osusu sa ban ne de to kese sa to so a eyade ebetima hyemrante ne mabawa no emom enyom akono poso om konkoto ezan se okwakoto cigarette na yede to bia 50 cedis yede atoso na okwakoto cigarette sompion 100 Ghana cedis a wo beto na wonto inti eno ni mu hyehyemu ena ode to dwatemu se sa abane yade a otimi bitie na oye sa na montuo ni afutuo ya wode ma ya eyade a bebo apa wo se okonkura ohoro so a se bi pepepe ana ebinum de eto akese ede atototo sa na ma bi se so amene meka sei obeko honom no obiampo emmo nwura shop anase bi mko ba bi se mpo so okwako pesisha ana cigarette mpo de akwakonom emu nchiremu honorable Ghana 40. We all agree to that. It will save the country a lot of money. It will also deter people from bleaching, deter people from using the shisha, which is not good for their health. It's a fashion, but it's not good for their health. It will also deter people from also consuming too much of the alcohol or smoking too much in the diseases that we have to depend on government to treat them. Because if you get renal failure today, you have to go to Mama Care and look for money
take care of yourself. Meanwhile, we didn't ask you to bleach. Unfortunately, and you are bleaching to make yourself more beautiful, but you are buying disease for all of us to continue to treat you. So we should also tax that commodity you are buying to poison yourself. And when you are sick, we need to take care of you. I think it's a fair game. It's a fair request being made, and a very good suggestion being made to help the health sector. So my young men who are involved in taking this tramadol, 225, especially those at the Galamsey areas, those are the mining communities, those who are doing serious physical job, to take it to relieve yourself of the pain so that you can work 24/7. Please desist from it, because whenever they stop taking it, they stop the work they are doing and go home, they still depend on it, and that is very dangerous for their kids. Abusia eni ayeti ye eye Honorable Thomas Anaba wono ena oyemra hyebedwani ema adehye eni timamufo a ewo eye garu ena odi nsɛm yi eto yenim. Abusia afei oboramo awana watwene nyina ensemu efri enano dwada broni beka se Monday ensemu a enkankan sompa fidie kase so eje ne ho sekere me na apa ne yesensi ne koso esansan panisa aboso ba na meja paye na enano dwada no ensemu bia etwagu ye ewe fidie so Civil and Local Government Staff Association ye twa wontia efe wonom crossack Ghana eka ho ebi wonom panifo ena dwada no wo mu yesese bio aban no eni panifo any woman di agro bia sebi agro no akoye se kotoma me hwe ba bie empani se aya na ya agobone wanu mu kire mu se wo mu adwuma wo mu aye wo mu akatua ho sensem bi afei wo mu identification card ahodo wo mu a ewo se aban ne di wonu mu etu payroll so wo mu sansam a wanu mu kire mu se aban no ewo se wo ye de ma wo mu a wo mu atwetwe ne twentwentwentwentwe sanse empani se twema mentwe ema ekura payinti na ekamya kwaye se febuada enti wose wo mutinte so kokko ede kire mpanimfo na na no dwada no eno pani a wo no tonkra ede ma wono mekire cross akadwumeko no eye owura Edmond Akoi woni Sompa kase ekasai. Give the announcement for strike. National Executive Council of CLOSAC has still not heard anything from our employer, and for that matter, our strike is still on, implementing all CLOSAC members, wherever they are, not to go to 9th March 2026. We are on strike. I have not seen any letter that we are on strike. We are dealing with our employer, and we expect that our employer should be communicating to us. So that is the matter. Openi okasa yeyi wano ana etunkra efri Civil and Local Government Staff Association of Ghana cross akadwumekuo no openi okasa ye wano etunkra edifri wano akache owura Edmond Akoi en wochire mu se edwada no wanam atiatua akopembra aban ni be fi wanam sanse wo mompa aban ni bia enso no ekamia ese fi buada enti no pani sesa oyefunu ye oya no wanfe wo senso a obi huda enti no edwada no ena o mhyase ye fe wanam se na ye to akase ne so a ye ka se Facebook page ne so ye ho YouTube ye ne ye nie anomade ne Twitter enom se X ni nyina ye nam ho ena afensu no Sompa TV ye da se aya me hu ba bia wo he free na afa ya ma shout out why na ye to ansem ne so da no dwada ne mu anso amane afi eye manso enkwanta wo eye manse West District ne mu eye Santimantem beto ye pono so ene se adehye ne timamufo wo ye manso enkwanta a kire se aye yie aban ba ya oso peso so de ti afem agudie enam so amatimamufo omto awmakom tirimu kesene pa se na etie bia nka afem agudie ombeye bie na sebo omunya takusempo wo mu a omatimi de ahwe omufie no aban ba ya oso ba yi de afri ho hubondok kromafo ni chese omadwalai pa na wotwi omututu bi edemane aban ni sei. No, no concession. Now we are doing. And they will be any asset. But only concession. Now say as a forest and now what they are and get no one was why issue. Society be adam. Society adam say sisi ano. Ene man so ana ndisi ba ene de. Aboaye. Onipa wuo ene de ende say just for ba mun to mura mi say nze ni antibiem. Ye ye adwuma. Eno ya wo yatum. I say the police from the soldiers from ba. Plana obi anu oji. Nze okay soldier ni ana police ni de. O manta anya na. O sare ya benya ni metimi bibi kipe enya. Enso ye say no most bet in my school ATI we clap from there set masa call masa polytechnic by odo application kwa my to the mon found into jalan say na anya no man so ha yes ye dey could be e dey share ma mo ni mi anto twa na nyina e man so jalan say no be e man so ha dey no adwuma ni yanti no lack of unemployment rate and ama ye dey jalan say
Enunti wei eye Ghana fo adehye bia ewo eye Amanse West District ni mu ene manso nkwanta ena omode omakosa mede tudwa chemu se omawie suku ebirum tifie omo certificate obi wese 7 biscuit ni nyina no ehefie a kese omo sode a na omo ahwe na omo prepre ho emu nsem ana da no juada yi omode top no so juada no Monday ena France ni ka landi no sa juada krona ya Civil and Local Government Staff Association of Ghana close agefo ehye wo matun ate na se no sabre na apadi so afo enya adaje bo wo mo so se wasrada we de okura ni nsem okura ni ahyehye kura san ka ho wono se onabo pa adwumafo nyina achew se de galansefo no amansefo e kasa se adwuma ni Ghana nti no wo mo ye galamsi na adwuma no nso bi wo ho mo nkonkoye abande wo ka da asebo obetua na ensem a wo de to so bi ne edadwo ada no. Yes, despite all efforts we are making, CLOSAC has moved into having embarked on their strike, which they have threatened over the last week. A lot of efforts have been made. I've had the Labour Commission to talk to them. I've had the Fair Wages to deal with their issues, to have a conversation with them. I had a discussion with the Ministry of Finance, all to address the concerns they have posted. And we believe also that once we are listening and we are talking, it should be the one that should drive the relations between us. At the moment, I've asked the Fair Wages to meet the leadership of CLOSAC so they can come to a conclusive understanding of exactly what they are asking for. Eno eya padie so for Dr. Abdul Rashid Hassan Pepu wono ena ne yamane bofo edi nkomo yi. Na dano brada no na eya bena ne kwabena fo da enu nti enam so ema yera IGP edi nsemi baba tu dwa kasaye edi fa eye Black Maria hu enkomo a man homne so youth ni bie esode ye ewo eye Tamale Metropolis wonomo ewo Northern Region na enum central fo nhyiemu a yera tete Christian Yohonu efre ye dano eye ebrada no ena wode emu nkyiremu edi tu dwa efa eye ensem bia timamufu e won potem wonomo efi ase so de ya no mo kasa e de afa sene abambofo ni duom dwuma so e wo ho emu nkyiremu odi tu dwa no ebini. We went to Ashanti South and Ediaso and all the rest. And over there, it was marvelous. When I was withdrawing you, it was a problem. Why did I withdraw you people from there? But you are not for one place. When you say a special team, it doesn't become a permanent team. You go somewhere, it performs the duties with the rest for the local police to do, and then you move on to another place. We yera Christian Tete Yowanu IGP Edema Mine Ghana na yetse nka no afei yeremu ewo ebinada ensem no so agentre ha ewo mayim na no blada no eno mampani dada owura John Ejekum Kofo Gentle Jack Papa Kofi no wade Sompa kase edi nkomo no kire mu se ensem bi eha no pa se wonu atifie enaja watie kire ena wo hwe de eko akwaya se footballers gu park so no wo ball na wo mo ball mu de awie ya wo mo wa homegem no wanu hwe se wedi anka abofa ha wedi ohun yankoye ni se nka bekokọ na nka bekotro nka bekofa wo we ko betimi atwetwe na nka dem go enumu anu wa kire mu se ekamia ye se ewo mu se abafo kwantempo a ye fa so didi dwuma no empanifo ehye mu kenade enso kenana wanu mu hye ni nyina no ebi mu so di wia de bo manyu kro no keta hyehye proye kankan dirimudie ewo manyu mu a ewo be yesa empanifo ebe ye bibi papa fa ho ntem. Corruption, and I identified two major sources of it. One is the poor pay, poor remuneration system that our society somehow seems to fight shy in tackling. The pay system is really not good. Go to, say, a ministry of government where a director, highly trained director, who served for, say, 10, 20 years in current times, monthly take-home pay net might not be even beyond 30,000 Ghana cedis, given the inflationary situations we are in the course. And such a director, perhaps a family with wife, with 4 children or so, that's not quite realistic. Omampani dada yera John Ejekum Kofo Papa Kofi no Gentle Jack wono enena no brada no ono Sompa kase edi nkomwe. Ebusuya time heba Mr. Dr. Tafri Jedru no wakan ye ho
ɛna yɛde kaseɛ no ɛtoa baabi bia awɔ ya wote yɛn kafiri na ama paaba mempani Dadaa John kodi ewokufoɔ na boboa no ana yɛda so gyina ɛne sɛ wɔka prɛ ne kata asɛhyɛ ho nsɛm wie no wɔ se tumi no nso a ɛwɔ aban mu no asafa kɛseɛ na ɛyɛ aban ne dea ɛno nti deɛ wɔpɛ no wɔde yɔ ɛno saa no nso edu baabi aya na ɛha adwen paa na wɔdi nko wɔka sɛ ebehia sɛ abadwafoɔ a wɔn mmarahyɛ badwafie a wɔn na yɛ mmara hyɛ badwafoɔ a wɔn na hyɛ mmara ɛma yɛn no tumi ne fa kɛseɛ no bɛkɔ akɔdi wɔn hɔ tituru ɛne wɔn man ne sikasɛm ne ntotoɛ ɛne budget na kenkan na aboa ma awia tumi abom na temamufoɔ nso nya gyidie wɔ mu. I've said I want straight separation. Many legislature should be the people's representatives should be there to control the budget, the purse of the state. Executive should seek authorization from the legislature to make the budget to run the government, and then the executive should be held accountable. First instance through the legislature, because the executive would formulate the policies and then seek approval of the people through the legislature, as well as, in addition to the budget, as well as of now, the vetting of ministers and appointees of, say, the president. The vetting is done through the legislature, but because of the multi-party system that the Constitution provides, and because the legislative committees are constituted, except for one or two, on basis of the relative strengths of the parties within the legislature. And no one some no edem to say enkwamhye no we Ghana man Penny Dadaa His Excellency John Kofidi Awokufo Apam Dadaa no and obi is answer me so na eda wukwada nso mra hyebedwafie ho no no dom kuma ba no dani Alexander Afenyomakin wono na odi atudwa chemu se wono a onam wei artificial intelligence AI enya ade ochi ne kra ope IT nso asem enti AI nie IT nie na eba ne sen ena ye ba befa bambofo ewa adwuma mu a yetimi fro obi wo pusika yese come on fa o test mu nsohwe no aya use AI never try nsohwe na oti wantimi anya peyes wa feli no o se we nyina asem wa dwalai pa ma otutu bi ede ma ne soafo a ono anohwe bambo nsem so. Mr. Speaker, these unemployed youths, they go to the center, they say you are supposed to go through aptitude tests, you get under the system and you are locked out. The question, somebody told me, he was asked a question, what is the size of a basketball court? You want to go to police, then you have to answer a question. The AI system that has been deployed must be customized and to ask relevant questions. It cannot be generalized. It's AI, so you are asking general questions. Mr. Speaker, the military did something good. They created a system where people entered to write the aptitude test direct. Mr. Speaker, if it is possible, the system should be changed to enable our boys and girls who are even not educated on ICT to write it manually, so that a proper system is put in place which will allow them to go into the AI space. I am for AI, I am for IT, but you cannot suddenly call somebody from Punkugu who doesn't know anything about IT and wants to join the force work, and you are told that go and write aptitude tests via AI, and if you don't have any means, you fail. Mr. Speaker, this is not political, and I don't want it to be misconstrued. In the way, and some way see Danu Ukwadano, Alexander Afenyomakin Kokano, Mamra Shebedefie, na ebro Kasawie no, and Adam Cassiano, Majority Chief Whip, Honorable Roxon Nelson Dafiamakbo, a chicken ho. And I did to the Chemu say, Ukraine, as some Alexander Afenyomakin Kano, Oran Wakasa pa. Na no wonder say a friend or sign and until as some or sign Kano, Wetiana Supamu, was Shem Rashebe Fienu say Senate Biano, Sana watching Muno, on Bama Swafo no share Bambo and Sam Swaba, Nafe, Omunina Sipron, Asha Quanya Umbetima Faswa, or Howie, Umbesia no quine. Speaker, let me say that I share the concern, the pressure on MPs. As we sit here, our phones are beaming with messages about disqualification. And so let me assure the House and the entire nation that the minister responsible for the interior, especially in respect of the services that fall under his supervision,
is taking steps to address the issue. So he's slated sometime to come meet members on both sides to iron out the matters. And I'm sure that the minority chief whip will be reaching out to the other side regarding a convenient time for the minister to come meet them. The minister is also taking steps to meet this side so that we can engage and find a middle ground regarding the solution. And let the record also reflect that this recruitment is the carryover from last year. It will not be the last. We dom Kessia majority chief whip Roxin Nelson Dafiamapo and Nsemi Odi Tuja Yamani Boni or woman man shebe jefie and auto edmani de ukwadano. Ebusia yana switch the mu ewana no ukwada nim na na no ukwada no ene waswania wono wo hye efisempon samso metre interior ministry no ayo no nyamfo Muntaka Mohammed Mubarak aswase emra hyebedwani no wode ebetu dwa wone nsamtwerefo church mu ekwan a yenuanom nkuma wo mo ye wo madwese wo mo pese wo mo ye adwuma ewo security services ahodo anim wo mayim no wo mo a wo mutimi apraye wo mo wo nya ye wo mo mutimi tro aptitude test wo mo a wo mo ebekọ medicals wo mo aka no hu komo wode to just say. So the total space we have to be able to recruit in this first phase, and my emphasis, first phase of the recruitment process, is only 5,000. And yet you have over 500,000 Ghanaians who want to join. So I ask everybody, well, we have body selection, we have documentation. When we finished, I mean, usually these ones, because it's about document and body selection, not too many people who, I mean, by the time we finished, those who got disqualified through documentation and other things, they were less than, what do you call it, they were less than 30,000. So it left over 400,000 who were now ready to go through aptitude tests and then medical exams. And what you know, and I walk on in St. Bichlemus said, Yes, Christo can, as some said, you want your bonnet and want to bo more bay. And I said, you also want your bonnet and woman and Sasson here. We are say about recruitment, ya Joe Capre, ya Joe Damas and Puano, Bonnie Crow, or this as can, and I said, what Joe was says, can was so one watch 5 officers, ya one Yesu say, one more Ajia this year be a sika say, and no chim. If we give our details on this information, we'll go and arrest them. Because of how we are concerned, nobody has hand in this. So if somebody like this lady, let her come forward to tell me that, look, I wrote the exam with Muntaka, because the thing is individual. Your camera is on you. Come and tell me that Muntaka answered only 2 questions. Who can pull his information and see, did he really answer 2 questions and pass? Once he answered 20 and failed, who can pull those data? If he said that somebody was told that somebody had paid money to somebody, we need to know that somebody. Because you see, since we started this process, I've told you a number of times, we've done I think about 5 arrests. In fact, the 5th one was prison officers, 2 prison officers who were apprehended. And they are not being investigated. We are taking them through the due process. Oswenia wano washa interior ministry no eso onanyafo Muntaka Mohammed Mubarak man triple M wono ena yaso ase emra hyebedwani na no ukwada no eno ne Sompa kase edi nkomo yi ukwada Wednesday ehwa na ejina na sa ukwada no ena ranking member of foreign affairs Honorable Samuel Abujinapo wono nso tete bi ba eno wo se babia yewro kuje tablock awo bia wo mo mfre no Bomon famine and concofa no yes ama no womramra se bedwafie no meyi nsem bia no na wona mo ne nkomo bia wo didie ne wo keka na bonche na twetwe aso asa wo pa cha sa Apam Dadaa ne de se yenkwa ama no ne nkobobra no wa mobra bia enti nkomo bia to da wo didi ewo ama hodo so eho ne amban no eyoye ene de oba befae no sabio sade wo si kirekirim no wo mote ase enyeyi enti womra badwafie ho eho de Ghanafo nyina ho esan se ho na ye na musifo no wo no wo makirekirim ma wo monte ne ma binum ase. Honorable Samuel in London at the Chatham House, in contributing to a panel discussion, indicated that sometime last year, December 2025, the Mahama administration collaborated and cooperated with the United States of America and needed Ghanaian territory as a grounds or base for the United States of America to unleash airstrikes against ISIS in northern Nigeria. Indeed, Foreign Minister indicated that this was done at the express authorization
authorization of the government, President Mahama. This was said on a foreign soil before a foreign international institute, the Chatham House, as I've indicated. And we members of parliament and members of the minority parliament, specifically members of the Foreign Affairs Committee Parliament, heard this just as any one of you hearing it on the airwaves of our country, that our government worked with the United States of America, a foreign government, to organize a military action. Yura Sam Jinapono no Kane Apam Dadaa no muna no wodi ne dwuma pa na say we ranking member of foreign affairs ewo badwafie ho na enkomoi wone na no Oppong Checheku enedi danu ya wadanu nso President Awoda eye Pre-Tertiary Teachers Association of Ghana no King Ali Audu wadi tuja chemu se ekamenti se ehumesua asoye nankasa no ekwan omo faso a omo ne eye achechefo bi a omo akwaji omo ntete ye wie nanso yehu kwan ebetimi afaso a yebeti omo ka no enu nti na ebrebe so se we se omo tinteso small boy ebi kire eye asoye no enam so ama GS impokra no omo kokohia ye na omo de adesede bi tutu omo anim Yewakin Ali chese wadadoma no wontimi nyina kokoa mu entie nkomo ne nko a enu nti oyoma no sei eda eyawada no. Why do they continuously treat teachers like that? Why is it that teachers and nurses were recruited together in the previous administration and the nurses have all been put on scale and the Minister for Finance have come out with a roadmap how the arrears will be paid? But when you come to the teachers, some has been put on scale, some have not been put on scale. And those that has been put on scale do not even know whether they will get the arrears or not. And those that have not been put on scale do not also know when they will be put on scale. And then when you talk about it, GES issue a letter and ask them culture of silence. They should keep quiet. How do you ask a teacher who has worked for more than 12 months and have not been paid that he should not come and ask for his money, but he should continue to stay in the classroom to teach? Abusuya King Ali Audu wano anoye president a oda Pre-Tertiary Teachers Association of Ghana ano ena odi nsemi eto nsentrofo anim dano yawada no Abusia yawada no ebra opani a wono oyeswani a wo hwe interior ministry ne so no nyamfo Muntaka Muhammad Mubarak editu dwa ukwada no ekire mu yenua no nketesi ane mrante kwa womo eyese womo epese womo kwa ya adwuma bi beye ya sojafo ebeye navy fo be immigration fo de ka ho a wachire mu se 10,500 a wan mu yese womo afa form so kwa wiase womo chire mu se nipa kuma bi enenya ye no adehia womo ewa asante ematem efra yense ni ba wa bedu ene womo de tu nanim se sempanifo chire mu se womo enya mu kwan edodo abe sesei di a enya ho behia se womo anya mu kwan ye de womo sika ma womo sanse wo hwe mu a womo eto form no 220 Ghana cedis net is 2.2 enti duduo yi nyina yemfa ne womo sika emfa ma wonom Eli kwa sema koton ade no 500,000 because me pa do am fa wo mu iti pa na me fa wo mu de ka mo fa akra bi kura ngu so na nga se bia fum so be bi na ma ko ton 500,000 fa ni pa 5,000 dia ite mo si tima mu fo no ite mo fa obi a sika ma ne back na sa fidadu no sa mo sa fa bi wa no mo ko me fa so me fa wo mu ka na ma fa mo si wo mu empani fo no ba pa yo tem bia am be so mu chinchin ye tima mi fo na ye miska no nsa ada da nya sa na tia na sa fe na sa amla na ba so ko to form se we nya ya fa sika ma ba da nya sa na tie se nya sa na tie ya ni fi se atiake mo na atiake se sa na tie de fom ska me se sa na tie dia ni ni se be ma wo mo do mo ya ne enye to the sense also ba itinye kwa nsime so na se na aka nya ska se ba fa ko mo so mu se ni pa number na mo pe ni se but mo bi mo abro se ska na mo de ye de ba de ne se mo ha ya ba tan mo mpe yi eni tem ya se mo kwa na mo dwene mo nko ambo side mo nwene ye ne o fom Entino adehia womo ewa asante emansemu na no womo tai apai ena no yawada no ena womo ne yensem treni ba wa baidu edi nkomo yi ene tai no enya womo de nko ne pai na yewra John Timfo John Reverend one day ne de no dwo kra ewo badwafie ho anu nani abre se sa 220 Ghana cedis a yaji nipa ba akonfo bia no se womo keka bomu a ebro 100 million ne akire o empanimfo ntua emfama
wɔn a wɔkɔɛ no. Onim sɛ 5,000 slots bɛn wɔde ba bɛfa immigration, police, fire service, ɛne Ghana prison service. Now so odi ka kɔ abɔnten kɔ promise Ghanafoɔ sɛ wɔba bɛfa mmɛbunu nyinaa akɔ security services mu. Owie yɛn nso ɔno ana NDC mpanimfoɔ dafia mbɛkɔ Sam George no nyinaa ka ho ɛka sɛ NDC full soldiers sɛ wɔn expand age limit ni every 25 ɛnkɔ 35 emie mu obiara ɛma apply. Minister for Interior ɔno Muntaka ɛnso ɛgye saa populist idea ni tum ɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ kane na ana yɛfa police, immigration, fire service, ɛne prison service junior ranks no and other ranks ne junior recruits no wɔn fa esi. Wei ɛyɛ Reverend John Tim Fadwo wɔn na akɔ asen anafo a wɔyɛ mmarahyɛ bedwani ɔdɔnkuma nom ɛna wote sɛ wɔka sɛ ewie no wɔse deɛ ɛkɔ so yi no ɛte sɛ deɛ yɛasɔda akye nantwie na wawoɔ no ɛde na gyina hɔ ne yɛate ne mma na kɔgyina baabi a yɛma wɔn nom nofoɔ no na yɛtwe de ayɛ no no nti wɔn mmereke ahiafoɔ no a wɔn pɛ adwuma yɛ no na no nso sɛdeɛ wɔn abɔ wɔkaa no nie. Kami de wɔn bu wɔn kwasia saa kwasia bu esu de yɛn tena hɔ ɛma mmerante ne maba wɔ ɛwɔ Ghana ha ɛmmɔ saa ka no ebi tɔ forms no mmiɛnsa ɔtɔ mmiɛnsa na ɔbɔ ka 660 akɔneɛba otwa yɛ de yɛ screening de yɛ body selection de ɔde kɔ internet cafe wɔn abɔ ka bebree ɛne sɛ apan wɔnim pepe sɛ 5,000 pɛ na aba abɛfa ɛna wotwa ntorɔ ɛde lia wɔn ɛde daadaa wɔn ɛma 500,000 akɔ ayɛ sɛdeɛ bɛyɛ abɛnya sika fi wɔn hɔ na wɔatwa mo abɛka sɛ 5,000 pɛ ɛna afa deɛ a wɔabu wɔn kwasia. Ɛni ɛyɛ yɛwura Reverend John Tim Fadwo asen anafo mmarahyɛ bedwani wɔno ɛna de saa nsɛm yi to so ɛda ya wada abusua midimafo herbal center wodi ma yɛn ɛwɔ kaseɛ mu yadeɛ bi a ɛtew so no kɔna Dr. Time da so wɔmfa time nto yadeɛ no so no wɔnyi mfiri wɔn a hontɔw wo kumase anha ho mforo ka mankran ɛna yɛ ka ho na kɔ kumase abu akɔ agogo aban so ku ni hwɛ anim pɛɛ ɛhɔ ayaresa papa etodwa wɔn ma wɔn kran efe mfimfini mantamu ene emu apo mantamu nyina so mon ha mo ho nkokuma ase poku ase mayira ho na akwa wo yade yira Dr. Time da so de time beto so ama yade no ayira ene ntika ho anwumere wo kan ho ne yede kase ne ba na wakwa akoda ho awie na yede time ato yade so no sana wontimi nidi a Dr. Beka cho say ya didie mu edu na etimi aye ho adwuma ye no sa na mekanfo just hot kenke ene de ama wo just hot kenke no enkwa so bonten ene wo mode noa ewo enkra ha ya hwehwe won wodome commercial bank na chi just bread and pastries for wo mo ene yoye ene nti 3 Ghana cedis ne yebo no ba bia wo bia obetimi ayo maku no asi ho ofroye wache wo nam pepe bi na fe wafa akoma akoka wodoko no 3 cedis no obetimi aton na 7 cedis edi so mfa so anwumre wo mo ne ka ye ho a kase no ye de mount front and back TV no so ene FM no so ye da ye ho tiawa ye ba pay ye tie se ye da fiadam ne awie kase no. Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de endpoint homeopathy clinic kuma se obehu endpoint homeopathy clinic ewo konoma boy hia ena Accra hanso so de wo mu gina mu ankasa ewo sprinters bebre friend share signboard no huduro na obusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia ebe kire for endpoint ewo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu demufua. Sompa TV Emma Akituapa.
Ebusuamaye no ase se wanya brame akope breso bi ede afa ye minimum aba na wanya abotre na watwen Facebook page no so mo amode mo nkra to ato onyina ebresem no ye beto ye bo asena afia kenkan ni nyina ede ama ho afei ye nkopie mu ewo eda efiada mu na eda efiada no na walwale mra hyebe ogeni ene wo tutu bi ede amane eye aban ne titire wo His Excellency Ewra John Kwame Dramani Mahama se adenti na omampanimu a utimi sode na wonfo man no ejapade enya rounds na afa wa nkasa wunua kuma ene ne private jet ene wakwakofa ena wutiram na wudidi oman no edwumadie enam so ama eye odwalai pa ma otutu bi kura ewo mrahye bedafie Yera Dr. Abdul Kabiru Sia Mahama ni nsem odi tudwa ewo mrahye bedafie no ebini. The president, who under the previous government in opposition spoke so much and spoke so vehemently against the former president using commercial flights and then embarking on trips. The argument that was advanced then was the fact that our presidential jet was not serviceable. But they argued strenuously and with the current foreign minister stating that the presidential jet was serviceable. Down the line, the president is found to be doing the very thing that they spoke against it. First, it's marks of conflict of interest. How will the president deny his brother an opportunity if the brother seeks to have the opportunity, say in the bauxite, in our mineral interest or any interest in our downstream mineral? The president cannot deny the brother because the brother is extending favor one way. In the first place, the potential conflict of using a private person presidential jet for official trips is apparent and is just clear. It's so clear for everyone to see. And now you are not using just any private person. You are Walwale mra shebejani Honorable Abdul Kabiru Tia Mahama ena yetsene nkano na enwechire wasanso ekasaye edifa eye sene aban efsodia na otenatena private jet mu na odinam ha ocha no de akopie mu ha ekese ye japade abusua japade inti adenti na wo yusuo na odi baba ye djuma edi ababa somoman no wose profokasa me fra bibi say a contract and as a code of conduct and one shishaya was a bang wotimi bon humusu modern na wo fa on mine japade mum no de sumo mine no e wa kwantu bia wo pese wotu mu eno so ni ode kasa fa ho no ebini. There's also some ethical issues. A president must live beyond reproach, that beyond reasonable that people would not want to see any semblance of unethical consideration in your behavior. So the fact that the president is using the brother, that it brings himself within against his own code of conduct of public officials, because you spell out some code of conduct for your officials. They shouldn't put yourself in a conflict situation. You are putting yourself right in the center of a conflict. So that is unethical, and I think eni ayati ye aye walwale mrahye bedwani Dr. Abdul Kabiru Tia Mahama na yetene nkanu ni nyina mu no aban kasamafo Yera Felix Ofosu kwache eba bonten eba be defende eda efiada no Openia wono ye titinani edema NDC amanwoko Owura Johnson asiedu nketia se kwa brantie ena no wododowa e wa bra ne thank to woboaboa ne nyina no bewieye ena wodi tu dwa kire mu se ensemu aman triple M suani a wono ohwe interior ministry ne so de tu dwa se mofra wano fa form so mpese wo ye security personnel wo mayim dudu aye fa ye ene dudu aye ntumi afa no wo kire ni nsemu say security services ye ka say ye baimu ye afa nipa no bi akọ ba no ko wo ho ni say nipa a wo fa wo adwuma no esese usika timitu a wo moka afi we ye buye police adwuma yi say obi a apply no police ko nipa a wo mo apply ya o mu nyina ye betimi afa wo mu nyina adwuma mu no 500,000 nipa ma ko 500,000 obi pe police na ko wura ye bisaya won say 500,000 se ska wo mpo na ye fa mu nyina adwuma mu a nyina ma be police fo a ehefo na mbakọ akọchi wo obia entimi kwachi obia sanse obia aye posi ni obia ye soja ni ena no fiada no ena titena ni edema NDC amanyuko Yera Johnson asiedu nketia se kwa branche edi sansemi etumu wo mo kan we nyina no na mampani wo Korea ye ho nso kra university wo ho wo mo bo na ba so
I thank the Korean government and people for the warm hospitality extended to me and my delegation during this visit. I thank the Board of Trustees, President Yoon, the faculty and staff, students of Yonsei University for this memorable occasion. And I say in Korean, Gamsamnida. This honor you have bestowed upon me today is one that I accept on behalf of all the people of Ghana as a symbol of the deep respect and mutual relations and admiration that exists between our two countries. Sa university ena meka se bibifo na ekwatena ho no na atete enti we say Ghana ha nka beka say ya say university enti yon say university for ena ebo mampani aba so a edafia da eno nso ebeto odwa no so ne yegina ne yede yekase ne nyina da afofi ne de no yede ba wiye triple A man ajapia Apam Dadaa anwumre mene Nana Oppong Checheku enafe Abena Adepa Kofi ebusia da mu nyina mu ase ama momonitia adehye